mama sabre se wo ha eye nana kofi oduro me pa chow asante mamre kwanso afa na bra so se yede eye modehye eme krafo mienu omode wo mo adwade ba badware eye agya kofi ti mo ada roma se kwan da fom na se ye betimi dia ba asante mamre kwanso abusua chia me man Asante. You just to bambaso Asante mamre ni amamre kwanso edwom entedi emaye edwom entedi emaye sabre eye ekro eti aye freno nana okofu amprechum minister sabre ni papa ne da for me sabre emane doso nyanka ne doso ti yesremu a mama sam nyamo awereko aye sabre nana kwaku chia me atokobosomfo ono soso ewa habi enipa no edoso eye nana echa ememu piesie ono soso ewa ha eyirenom Mrs. Misters omo nyina so wa ha enti mo adaro ma yesremu a mumma ebuo emra ha esanse bafo ene ne twato a ye beka nasem se ye nka bio sabre mun kwhwe ye papa dabre mani pa awerho ye ni abre obi beka se ye papa wanyini nanso obi ntimago ye nade ti mo adaro ma yesremu a mumma dwom tade ye maye ye nana efia na frane for me ya sorry o ne ye nana free na frane for me ene ye no ne o so pumpuni ya kama efia kromo dada amankwa e samae ana ye be faini o ebue obu ama eba ebo ya badaini o mesramo akunafo ne nkrofo no de owa ahoden sorry pensioners ne dosho ti se mu so amote wa mo ma ne ha wo mo na mo wo ahoden bia pagya mu sabre nana no moda roma aye ya papa Kofi Sarpong wo hene ba Kofi Sarpong aye adwira hene ne ba aye Kofi Sarpong sabre aye ne yire nom ememu piesie nana efie Sarpong okuma nkuma ai Kofi Sarpong aware efie Sarpong sabre ne niema enagina ha seye eye na dwade a wode ba bedwa ne kunu eye ememu ka kire kwe friye ohene yire akwe friye sound na akwe friye ono nso niema enagina ha ememu ka kire nana no modama asante mamre ni amane akwanso ya de bafu aba beto bamaso wo su na besu awada romana do waso afemye ya mpese wo kira de bechi ne bede da papa na fe sebe wo dia rego sanse wo yo batan kese ya pa wo de hyekonkura wo dansa so
Nana Kofi Sarpong wodi akon no osa enti na nanu moda roma mo me anya Asante amamre esu ni de kasa me nko akra me nsu a wonhwe ya betimi asu a be na nsakra na mesuwie ti moda roma yesra mu a mo fa mo aso enfam ye na nanu moda roma eye oba pani na ma me badu wana yi oba pani asabre wotie adwamu a wogi ne de hia de siedie abusia pani Nana Kofi oduro frichi oduro ni mapel ona sabre wodi ne de hia adwade Asante amamre kwanso omo mama yi mienu asoteye se papa da ya wansore enti mienu kabo ye tiribo mu eye akwefri ona yaketua wo se da bi menua pani wo ho eye de ya wodi me be hye ne yam enti sabre wodi ti umrika no ko eye ne kura pani wo waka che se nu afia sapo akumankuma medawo ne wo ma enti modama sabre ye yeden me afia ka kire no wo se meni ahoden wona wotena ne ho hye no ema ni wuye enti wo bapa wadawroma de obeka bia mi kuram enti sabre se o hye ni pamienu omo ne ma na gina ha seye papa ka kire wo mo se ka kire fia wo se afia beebi a meda ho na wo beda akuya beebi a meda ho na beda enti sabre bibia ebesie biara wo ka ho bi enti ampani ampa wo nuane ampa eniema bienu ayede ba ye eme ya ntete wo mu da ema mi hunu sampa sa chiramadifuo mienu hia wadwabase a ye de kotokro ni pintin ena di ye ho nkomo enti sabre mai bienu niema na ye de adurai nananu mo ba fia wade de di kan wo mu ni mu ni ntokwa ye di ka ahoro ye seso amenne ye dwa ye kura dwa preko omo so wo mu kan so mo ba fia wade aye abusuapani Kofi oduro aye Nana Badu asamba akopɛ no ka kire wo mo sofo no chekura ka ho wo se mimpe bedi wa ba mimpe bekum wa ba na mo me patene wa ne buafo wa wo mo se anya nne asamwato wo mo kunu eye Nana Kofi Sarpong na ade hye mese ebeda ya tikwa amamo da bida wo mo gina hopo Asante amamre ne amane akwanso wo mo se mriti abi ne yakuru hododo no be me na wanyini wo mo twantuma dusi yasene ya bre yakuna bua mo ane nomye ya bre ne tama ane nomye ya hye ne bo ya pre ne nkwa biada da so se wawu akurade ankwa ntimenye se wi asisika wo wentonkwa se nka sika tonkwa ke ndo afie Sarpong eno akua friye o mo se nko mbeto bi ne ade amayekunu anso ba mo wo tirimodefo odo asachiro butu akodo nyankopasa chebo mafo odi amansa nam tutu kwotwere ekoba yekunu amenne eja Kofi ya nyame dia yesi babadi na awotweda se manchampani be yedi asampa bi twa no aya sabre ko na abusuapani aya Nana Kofi oduro ema wo mo asoteye sie mpe baabi ne afo de hye bankoto ebra bi duru a ya yiri ye de na bato bamaso ampa enne yayi yakunu yayi ade anyina de na bato petokrom na sasa ma adura kwanto so nipa bi awo kwa na oboaboa ho ne senti na mo hye niema ye de abayi a na nanu modema ye mfa ma mayi mu ayada ya de bre ye kunu ne de aba besiesie ne ho esansa sebe ade foforo nya fa nko hema nko mo abia eti sabre ye kuta eye ye niema ma me bra wani mu ai Nana Kofi Sarpong one factory no ya ba be ye bi awo sabre ye krom eti ho ne kokko ye nsuo ye mo hwa ye de Nana Kofi Sarpong di din ne de ato ho nana no mo adaroma esansa ne baye minister nti sabre ye se da bi ye mfa ade afu bi ama meyi ya papa ye enti nsuo yi na sabre ya eye osofo anochi abai papa ba akochia no eye Nana Kofi oduro oba akochia no eye sabre bra Asante ante mageba wa ba oba akochia no sabre ya mpia abai ye papa ye ne betena kam ne de na kwa akochia no enti ni nsuo de ba huranim ensuo emi hunu bida ye tie ano ane de agu ya wa mo ye de aduru ya seye ye mpesa ade beche na sabe mpreduasa kanka bia beba ye papa ani ase enti ensuo ye de ye papa di ato ho ene sabre ye de aban eye Nana Kofi Sarpong adwura hene eye na bakan sedie omo se ade a kire nananom eko na fo no ye ne sa na nsaye ye kuta ye bia obi ani ye be ya adwene se Nana Kofi Sarpong so re no pa no ofa na dwa obesi abubo ya no na adwura na achia no papa ma achia wa se ya shon owu ani wo ani ntire wo abedie ni dua ne ade abai edua ita mo papa to ofompe ena ma me afie Sarpong oni ahodi ntire busuafo etutu mirika na nanu ayikofuo ko agutoku ena sa brante akue friye omututu mirika ne ekọ oye mpanya eni ekodua dua we eyiwododua me hunu bida ya tie no ne ade agu ya wa mo ya de aduru ya sei
papa adwia we say ne se fita ekuro dua mu aso we a yedum kane akra ye nso kane ane ada enti e wo dodua na sabre ye de aduru ha ye ne sa ne nsa ye yekuta ye anka adwa ye se wi aso obi an won kan so na so obi an ne nka ye se Nana Kofi Sarpong ne hu ne nka na sabe mpradua sa na yire ne be yi ne ho nka ma no na so abusu apani na na ye si usra so sadia eya wo yire no kasa kire wanka atwade mu nie ya se papa sole no park ne sadu bom fashe fam twanka atwade mu bienu chim omu kru nsam anka atwade nsuo satini gu fam na sa suo tene dia anka atwade mu nsuo nko ye tene nsuo se hia gu fam a eya ne babi ana abusuani bi ana na yire no ana nte futuro makohia nkwanhia eja mpangu ni mpre no suo ya di anka atwade mu aduane besra maame efia mode hia wu amokon ya di anka atwade mu aduane sra papa ne sa purugu fam a ne kwa wo kwa na samboni mfrifie ye die ne nkwa mra fie onkosi wa wu kwa na emom de be ya ba mane enkwanhia empatu wo de eja mpangu onko no bokon no nkonkoda asudwem ne mpre nsa so ya di anka atwade mu aduane besra papa na amawre so ya so be na ntia samado nkwanta na so akohia ahwinti de eja mpangu onko no bokon no nkonkoda asudwem na nanum sa de eye nananum ayikofo nananum abretufo ane sabre yaka ye ho abom ene nananum akonafo ede yanka adwo kasa kire mu ni ya ye ne sa na anwie ye siesie papa hu wi a ye de ne nkuto betwitwi no nananum nkuto ya prepa ye ko eye ye krom eye mpanya eho ye anya bi ye besiri ko obutoku eho nso so ye anya nkuto abi ye fa ye senti ade ya no ni pungurugu yoyo eho ne yakoto akurugu ni atene ene ade ewu si atigu mu ani ante de aba akurugu ade o ka senka nkuto enkwade beche na so atene si da bi negre kabai na negre ya pam enkuto hu oden etutu mrika ya pe nkuto mako pechie miensa yase monye mfagitwi Nana Kofi emfa mayen na nyankopon ya adom ochira ya yan no ye de ne tompa mu a wonru sampa se wiase sanso di wachiko wo mu a sabi wudi tide akwa asamado ye papa ye kunu ye dofo ni nkuto eye sabre na nkadwa ni dua ene ye de ba aba be siesie no ho ne sa na nsa ye mechira niema na nka minim sa bobrapa anasa 55 ne de chira niema na so amesi de abida nananu moda roma wo mu de eye ade afiri de nkyirabo ase wo ne sika kokko wo etu kokodi hu agura nyame anim wo hwe ya ebedi uduma enti sabre ye de ye dwa sayaba menka mu ntua mu aso bo de tinu kura pone na asesa ye predwan na so ya nsansu ahum ana mbusa ma afie Sarpong ana mebusa wo bapa eye kwa afiriye wo yene ide se na adan na adu dwa sayaba no ansansu ahum wo se da bi da me ba afia wade manfa ne ma anso amitiri so anfanko sabi obi nkanche na so no onfa firi na busua fie anfa mra busua pani na no oduro so wanye onfa nya na de se no onfanko ebi omo kanche wo asu ogum no de ba omo di motam jase na de omo de aba na nanom akonafo woni na nanom ayekofo ene na nanom eye abretufo monka mom munwale ma papa onkore bokọ no nkonkoda asumdwem eye ni first hour wodi besiesie nanim ye nya afrim wonyena mfansiesie no oba na ade niema no so ano no Miss Malaka 2015 ona niema no so no na nanom wada roma ye ni sa na nsa ye kuta eye papa ne toletro yakupa ni Nana Kofi onye nne ene na abato no ankaka na tete no nanka ya di brodua bahana nanka ya di chietuo yakupa ni mdukura ni ene yakofa no bi aba fudi kogugu mfudie so a ade beba no to empompo setie nie ne senti ya ne yakunu awo ani ntire ni abedie enti ade asombo na wose de besiesie ye ho we ye fra ne unique ye fra brochi memu ba ene de ba ye se ye de ba nne se Agya Kofi eye ne sabia ka no ho a onye broni ade no mfansiesie ne ho toletro ni chenchemfu ane abo ne boa bebre wonye na mfansiesie Agya Kofi ho emaye eye wo hene ba Nana Kofi Sarpong okumankoma o ware afie Sarpong ene o ware ohene yire kwa afie sabre mo nhwen ne niema ye di besiesie ne ho yekuta eye sabre ni bread aba papa nye offensive ne ho left and right forward and backward and come to rest nananom yonje no offensive ne ho ye ne sa na nsa ye yekuta ye papa kamfa a wodi besiesie ne ho ye papa o twitwiri ne siwi a munim se edua ebe ye nanno enti sabre yekuta eye na adura wodi betwitwiri si broni de eye sabre ne brush ahodo ena edi atwaguoi
eye sabre eye na hwehwe wo de be hwe nanim ye papa wo wi aye de ben ya wo be hwe ne point we say ye boxer short papa bi etimi take me ma ne niema no eti sabre de nyira bi ye de aba ne singrate ye maako miensa ye se ewiase ye vat kra na ye VAT eja wo ba ne hwehwe konkron ne miensa na sabre ye de aba e de ba be siesie eja ho ama ne de akọ ye ne sa no ye kuta ne nika fita ye de aba ye papa persia wo si ne niema wo de ba be siesie ne ho ne nyina wo de be gubo mu ne nyina ye nya mfiri mu ye de ne nyina aba niema ne doso e ka se ebubodi an wanhwe ya de be che sabre monye na mo fa siesie eja kofi ho e ma ye ne sa na nsa ye papa samra wo de be dware are spring papa bi aye samra hodo ye maame mo ne de omudi ato ho mo de mo hwe samra ye de ba be siesie papa ho a maame afie sapon ni din na bo ho no woni ye de na to ho ne kwala abrem ne de abo ho no mo hwe ares no so a na ne ohema akua friye eye ni din ne de ato ho no na mo nim bibi na na ye papa be kwa adwaye ye kunu be kwa adwaye enkoda mo me ye kunu samra ena enkoda be mu ade ye bete aja kofi so atwia enti atutu mirika ne apɛ ensamra hodo we nyina wonyina mo fransese no ye ne sa na nsa ye kuta ye papa ne doctor ahodo a sabre wodi besiesie ne ho aye ne set of bath ni nyina ye de ahyem ade a papa de be yi na som ye anya mfiri mu na ade ye me fe ane broni to bete obi ani wa wahuru bi da we ye broni to bete ye di fra brochi memo ne de aba eja kofi nyai na se wo ba pani siesie ne ho a waje ade siesie ne ho ma me dada ho ma ye eja kofi wo mpafi mo amunim se de na eja kofi tie ade a wode be bra ne de amukura wode be sanwura nyina ya de nyina aka ho sadia ne yire obapa afie sapon okuma nkuma na na akue friye sadia wo mom yenu aka bomu a ya de ya niema eba abasiesie yeku ho eno no ya ne sa da wie ye kru to wuro papa bi osore no pa wode be fra wode bi bo na sene wode bi bo na chi wode bi siesie na no madaroma sadia wo ba papa wo sie nie mo hwe wo be sadia no fotiare ne moto mo nwi kura akodo keke na no ya de niema ya so no kire ye se ye papa no do akodan eja kofi no do ne pa enti akodan wo se me siesie me ho da papa se be sie eja enti mo hwe ni to wuro papa bi ahodo miensa sika munu wom ahama wuro ma mi ata be fara hama ahamuru wom fita wom akire se emmeyi mienu omo si wom nsa fita mo akoma mu fita ene de ba be siesie eye eja kofi won na no modama eye to wuro akese miensa nyina monyina mo fa siesie eja kofi won emaye ye ne sa na nsa ye eye kuroni ade ne de ba be yi papa ye eye shampoo ahodo eja kofi ba bia wo kọ na nanoma di kanfo be so yada ye yesi ade we aso to wasamado wo hwehwe bi kura nya ade agubenya enti we say mo nhai eye dove papa bi serum papa bi ahodo de kase ebubodi a ade be sa shampoo nyina da ye de breja kofi na oba pani eye nana badu enyansani wo mo siesie ne ho ne deton so ya sa de bi ahyem further water ye nya mfrim eye na hensa sapo yesi ewo musa ne mane wa brochire na so yemfa broni ade nko emeyi na ye na hensa sapo ni to bete asante de ni nyina ye de ahyem yesi monye mo fansiesie eja kofi mu ema ye na no me ye ne sa da wie ye eja kofi ba be siesie ne ho na mo sha ye de na tru hwa madru ase eye ne perfume na no mo ba pani abaje ne ema ye ma ye pese perfume no be mia ba ko hwe dabi yesi ewiase sansan tro di wachi kwa wuom na de ntide akwa asama do dia wodi omia ba ako a no wato atwene womia ba ako a no wato atwene edoso ne powder ahodo ne nko de basiesie ne ho powder ne doso deodorant ahodo aye de papa wo wia wo de behyehye mu nyina ye de ne nyina ahye mu a ye de ba basiesie eja kofi ho sade ne yire nom ema akonofo ema bedie ade ase sade omode ye niema kasa kire nananom ekonafo eno no ye ne sa na wie ye kuta ye maame ye papa ya de nyina eja kofi waye wo ba tan waye be mo tan waye ye nana waye ye wofa sabre ye kuta na je bo hyen eye fita eja kofi monye na mo fam bale no eye ne mafo osole no pa wodi be siesie no wo ya de ahyem ye papa ne mpaboa hodo ena edi atwagu awodwom no ne nyina ye de ahyem ye de papa ne mafo eye ne kiso a wutwam wa ye de sika kokko na aye maame afie sapon
Why you are the Shakonkra or dance house, or Nanan Mayoko, and Nanan Mabretu for, what is Kakoko so, and a Mampong and a Sutis Kafu so, Nina, I had an Yamana Bauti Chamwa, Bones Kafu for Bones Kakoko, the key so Pagodua, and the idea drew her. Aya papa, aya ne danta. Yasema metiasiano. Aya papa, otiasiano bodante. Ya mami mususi wa munchida. Enya no muchi eni echi. Enti ntuda ne yade aduru ano. Aya ne sa na nsa ye. Yade ya papa mpaboa a wadi bejare. Ochireku kreku na amani se wawo na konya so. Ne mpaboa ne yade aduru ano. Nananom wada mamonye na momfanhya Agya Kofi. Yaya ne sa na nsa ye. Maame dada wo ho. Esensa ha ye mpanifie. Agya Kofi aye wahene ba preko pe enti abusuapani na wodro wada roma woje nsayi a fatu nkonya asema ye feyi apa ye maye na nanum ayikofo na eye kunan na nanum abretufo na eye kuna tumni antwekwa akudua manfi oti akante wobiri yabo wo se tutu opokuale kwase modu mo sa kwadwo momfantu nkonya ase minim sa atokoposomfo wa ha eye na nakwa kutia me obeje sofo de enya de obeye champagne watu enya de asofo beye enti da busuapani kofi wodro wada ama oje reba atokoposomfo a sese atokon apagya ne ho menye obi ha wadwena de afre no gbehu kwan ye de obefa so enti na nanum adawru ma monye mfantu nkonya ase na momfanyi apa ye ma no na nanum ne ma ye de ba ye say ye ba akokura afri mu amomo ye sakageti akromfo aniema ni nyina ye de ba besiesi Agya Kofi ho enchance ne kuranki ya de cha nanso ebe ye nwuranti ye ma pin kwankotumu aka ne sabo bla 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 wanim ma me bla wanim tutu tata ba ku mienu miensa enan akola ne tu ofekeke ma me bla wanim sabre ye kuta eye ya de nyina di pommo wego mona ya de afeye obroni dia pa ene ya de aduru ase ya de ba ne de aba Agya Kofi aba abeto so Agya Kofi kata ya diska kokwa aya ne de aba sabre aya de bedsheet fita madama monye na monfanse Agya Kofi ho fansare kata so esanse wayi ohene ba aya na asa hwede adwira hene ne ba preko pe eno no eti sabre ni sumnya ne de aba ade achi anopa mo behunu se ya de papa ya de neti atoso na nanom niema ya de ba ye nim se be ya mo fe empanisi wutu mpompo atudu gu nsa abopuo yesi ebe ye nwuranti na nanom adama enchanse no de monhia niema ne yenkonkoto nguma mo se de yesi ne ya de na mon prayer ne yo ba ti niema na maye Baba ni bedu ka chire nanano asama abusuapanyi se me kan chira mo ne se esie eni kaja eni aseda wani onyam sha obehye ne de hye adura hene ba ana Kofi Sarpong no asoma ne ma beda mo asede nanso na se ma o kan se Chodi ampo wo hira mo oda mo ase na asema busuapanyi ni tuato ne se Mampong man ayuko adisi busia akona bu adisi busia momre no ya de akra betu petoso sabi ya nanem pansa eti woni abusia be were no ti ya da ya hui no obesre se yani ayen ko pension no ya momo de na ne be ka no ho na yenta na ji na onwe ne de hye e ma ade enche kopim se ejamfo e ba be ka no eniti nanase odamase de wase esa de wase aguru de wase ayoko de wase abiena de wase bretu odamu nyina ase
na oye ni say wi a na kire say wo kina efre di kina wo kina da ponda e ma nana ene aman Mampong man nyinara it was never kum ni nifa se mo meta na chi onim say abusuan de woni mo na eye de nanso madofo ene mo fipamfo ene mo dwumamfo ene mo ayonkofo a won su fira chichini me nche beba no omo nyina mo fomra ne nase na bibia toto kama na de o kan se nyame ehira manu si se ya emse nananom omo makwan de o be mo muso na man benku ni fa nyina obi anya kwan na de o peso okoye akoye ebia na ewura minister obi be kan de awuso ni ti se bibia ni ha to asofo yo that's right madam Roma said there nanadro or dey tuatu ni or say akoko ni nkan onim say be no 9 there na kire say akoko abon ye momo de na say ye nyina beba na ye ne ye ntumi mewen no e ba be kan wona be wen no ho isa say sorry for no be no na ko no no maba eni say sorry for no ba ansa ye ya ba o say be tena say asa sorry for na beto to be sere say no 9 there obia wantumi ama ha amewen bo modern say no 9 na wo ha ana sasa ene na manuwa sisa no baba sofo wo ha eti yetimi kwati ne mfa emma dwumadie ne sesi emma wie wa bra baba sofo enka bibi nkire ti baba sofo no chi ene ye be hye nyamesa ansa ya sorry ba chebe bompaye Everybody know what's be praise say munya yen the free mra yen wofa yen papa yen nana yen kunu ebusu ani to aseja munya yen kra wo kra ye mua be prende tra eye dwumaje ni nyina ho so na no yesre wura yesrew so china ti wie mu mayen Wachina sankansuo no maye amen na yentimi nye bibia fefefe yesra wonso akwanto mu nhira domo eba fo bibiara bedu na fo bia bo yempa bo na keka wo yempe ani de twam wo Yesu Kristo ti amen ya yesra no se manyema nyina nwie yie ye de so ayeye ni aseda kese so bi ha ompe yie nti ka no nko a Ewurade ma wo hihye nyina nya kwa ma ne odre nyina mo wankasa so e wo Yesu dim binim ye se wo behwe yen anadwo ye nyina de ho hye wonsa ma ye nam ho me ma ye as enapa Ewurade na ade achi a ye de ayeye asore ahodin mu ya beto abimedi so ye hye wani nyame so obeye e de amaye Yesu Kristo ti ba ye nyina ko du fiaso amen ana so di obi akwan when peace like a river attended my way, when sorrows like sea will ane labusia ane diniano siamia mprechum emma Lemina ya mamunyina yako Opa wabofo Kwajo peka Kujo ya mamunyina busionyina yako I
Asante awomo exia tafo ena aye alabo man aye mama abere papa na otindi mo ene ya papa ununya ko apre yura wodi na mo ase papa ununya pa ene ya bide wanya ya mama pa abu chapeni na kovidro ohileba mema oyako afei Opanin Kofi Sarpong ene abusia ni nyinara yera mafo boxer one abusia yera papra ene papa ajamansa ene niniano champion petumu menina so ye mamu yako nanano akwa nafo efe pete wase nanano ye mamu Opanin Kofi Sarpong eye aso yera ya bema woni ni anu nyina ye mamu Yera Jim. And so Edruha. Santi Biso Ato Etia. And yes, Santi Biasa Emmanuel Presbyterian Church. And yet, Udubunyam for Yera, Bogu, Apetum Sapong. Now, sorry, Oko, na Atu Sate, Eba, Abema. And yet, Yera Udubunyam for Bogu, and yet, Apetum Sapong. Sabre, Washi, and yet, Papa, now what you know. Mote omonka ewo pente ye no moa ena eye no kadiki sapo wodimu titibai so popeni eso eka ho eye Emmanuel Presbyterian Church maya de pa yero kokuare I want so edisantrenum Presbyterian Church of God ha awomo ebechia adofo no nyina biye du so eka ho yo ye be so ama obiara akwaba ede aba eye Opanin Kofi Sarpong eye ase ene anopei na ye kai mo se oba pa ye cha Mrs. so no nua no nyina Robert ena ya ber achoa ajakoma ama himfie ye mamu nyina eye amade afi kwaku ade achoa kani sa magi ena kwaku asamoa ohima akua ajakoma Sarpong sa pa Kofi ena afi Kofi Jamvi sa Cynthia Kesuwa ena Ajwa Sarpong Mercy Sarpong wanyane baby eko ya mamu nyina yako santre no so achame hene adehye nom ewo santre no a womo so echia sana Presbyterian Church of Ghana womo so ewo santre no presby for ya mamu nyina akwaba onaboko kwa prechum ene na busia afi ekoa na penti nananom abusiapeni na adro na eye yera kwakwa mpachum ne yere ene akrafo ni nyinara no peya enye wanhwa aye nkwa ha eti ebase ya na ekai bibi na yekope nkunwa ni bi eso aba abeka ho se be ya be ene presby ene apostolic fo nyina ene eka bomwa yeja Opanin Kofi Sarpong see about by sabi presby for there eye onimunyafo yera kwakwa mpachum na sorry oko aha ena ye papa no so a wonye ne baby ko na so le hokọ dia apostolic ti wunyina ebe ka bom na presby for every head na Reverend Dr. Anokuana nana eye nana Kovidro abusuapani ena oba pani kechire bedu nananom Andy eye chema wuntumi ni 8 ne special assist also ewa hanom papa ya mamuna akwaba ba me wo pay biti di pa so ese me hu ya papa eti right before the gusua etia no
Aye kuku mo jumo na jumo enso edi santre ni mo ni nana ene empanifo ahodo ewo mu a wo extra MPP for mpanifo nso so eba bedru a wo so eguso a wo mo extra ema yakọ na nia ewo nie ayi no yebe no wotadiem se de yedika aka kire mo no na santre no metu mani a mehu kotonchi ewo mu afei eno enanchen mehu kwakumankani Asu, ai mi maame aye mi nana kwakwa ma wanya ne baabi kro ne yire sa omo nyina e wo santre num na ofadwomo awono ne kuku omo dwomo no ayo ai wo no e mi papa we ai santre no eguso na nana no kwase mema nso a ema sa afei kwaku aye nyina mpato ko de shepre ko dan sa so ado de wa ka branka ho to ai wono so edi santre num ira anto neba ene santre no mu ya ma for boxer one abusia ni nyina ye mamo yi dai we de se ko dan sa so na chirichiri kata piesie Kofi Sarpong enne na chamba ene na akobre pra egla hene ba o fani ti ma o tintin na se o kodia abusia se wo kuto wo nsam snap GH hankies dear Ensipoma Eguho. They say young farmer a year Osiadai. And watching a year the Pam body, the Sentia dear, I know Caripedai, I know, and also Edaso. I feel in Tim, I'm so aware him back. No one say or he didn't want him for Sutino. Obukutantima. About time and then you get the baby, and also so Edaso. Now I'm saying, on this year, I'm going to enti adisi edi yemfani nyina emana Kofi Sarpong na okudura waselibi edi akyere obapeni na echa ene ne eja na edura hire na kwamra pepra yenim se na nana mbegi tie beda so ase that's a hire wa that's a nyando na o tejo mo ankope ya na nyamisha yo sabe di to mo ka tie kan no ye ne papa sofo kafo so pani fo so be nyina na mu ye se wo ha be tie mo mo yakọ so the Bible and also many are power that is a power akoso chief to be na we ready wa fair so yante me wansi bia nkoso ene de so abusu ya hyehyɛ enso so sɛ nipa hyehyɛ no we ready wa memu anye yiu yewu ni pese we ready ona wa pene so na wa ga mana be teni adofo abusua eyire kasa aseda ayeyi kanfo ene de ma obi and I want to say, when you have a crack at the sea, and I tell you, when you have just a foot. What a woo when you never have a movie.
then yes, let us say, I take you with a family. A year to see you now, I defend this. If you would be a free army of a back. When I want another, Rade, I will home. And you made it, and when I was over, when I am my so when I will take care of you, you will be a number of the friend to himself. And time will end said. But I know when I made it for so. Sorry, yeah. You see, a year also. Then you bring a company before me and some Korea. Like I said, right there when I was here. Then I was saying, so they compare with them. And when they were you so here. I'm saying you. We need to give any of our fire. Amen. Amen. You and say so much. Yo, say the Emmanuel for now. I had some penny. Whatever. Presby. In Serbia, I don't want out to the one day. Silent, it was said a so. Reverend, what happened? Asante, say in private, say, I know from so say, you will have friends in the Presbyterian for. They were then come, and was one grand, and so it was like a cassette. That's a mill, and I'm shower, and they see the and also, it is something wrong. And I say, I put a good Emma, Asante Mampong constituency. So, now we say we are not the area Ampaya. It just we take one of the competition now. And the Adajani Poso, and the Asuna 4 men in our Santrino, and the Adajani Poso, Asunani and Honya Fenno, and if you would. Dear Mobibia Apava, Mehu Santibi, honorable. I did marry Canadian at I want to so and I tell my ear so a year marry. I Omuna Edi Santrini. I was this alone, one of the or no Santrini so. Nanama him for them. You know, I was Santrinum. Now, a chairman Luther. One of the constituency chairman. Edema Asante Mampong MPP. Yamamunina Aquaba. Yama Adofonum Aquaba. Or Hinere Abremwa and then Ma. Nadi Akosabe and then Abusiani na Omoti Santrinum Awomo Etia. Aya colleague Omunina Ewo Santrinum Awomo Etia. Company so Adruha Awomunina Etia Santrinum. Ayami Abuahimasu Edimu. Ababuahima. Ora Jumo. I honor and a lady net delegation no at the Omo Abba. Prima say here and check Omuna Eduanum na Omo Lilianum Eginara. Company Yamamuna Aquaba. Nano tell you most of them. Omuna Alasman Yama Aquaba. Sa and Undertaker. I Undertaker. Yamamuna so Aquaba. And then penny for our Ababedru. Yamobibia Aquaba, Camo said to Media, you have live, so our cast FM. One day at this year, I did no, yeah, we did back. Maya, Hamilton, also a drama, Brafani, also do have, and Miniaba, a fear, and then security, Nina Momo Aquaba, Miniano Macron, for so Ababedru, also see a Mamina.
Nintika for Mupanchene. A yellow papanum. Nanum, and Benisa woman will power sound papa. Nana Kofi Sarpong, already can see a sign away. Yes, it's going to a sign. No, Semi Kofi Sarpong, Bema. If you painting, one of these Plahonime, Semisia Sign me will cry. Nayebi, Amba, Sina Babrai, or pick up and say, a seahole. Nipapanum, and Chicafo, our power, warrior, and then I'm a PSA. That lightning. Now, Cabra, the Chicafo, almost one with our Montima. Way of him, then Alphibium, Nazamon. And what she, almost sent the idea. I'm a pair of body and also I'm not carrying predai. And what she a hankies, the Simpoma Echo, and also at the for Sepreman in my way. Now I'm here someone yet. Now, Monfa Enya, a year or the Supreme dance house way a pie. Papa, a chick of war, and a day, and yet, and your name at the buy. It is certain and I'm not making the other source. That's the idea. That's it. Now, I'm before the sunny moon, sir. And then say, or people back home, I say, I see here. You have a scientific act of a year's opening camera on it for the sir. On the guy. Oh, yeah, yes, sir. So, I scientific was so a young about mercy with Dimo Titimai. You could so a come say, I need to answer when we young folk papa too. And when the phone tap and then you know. Something was so and I'm joke. A quarter follow and a gusso, a quarter ebusia. Well, Asante Mampong need to go to a 1 year or more. Shadow the Achebusia did you, Yura, Koku, and Petu Sapon, Yame and Kosu Ishamopa, Yomabaya, Honorable Nina Busia, and a Papa Busia, one Busia or Pente, a Busia Penny, a jet blue coffee, or nay, Nana Beduke tree, and a red doctor, Reverend Doctor. Anoche in cancer, Yamo Unia Aquaba. Aya Yera Aquasibedu. New of Nimpon and in an Kofi Sarpong. Our Wokra at Tonebedi, and Penisi Samampani at Tonebedi, and to send Kofi Sarpong Ketua, I didn't to an Asapon, or friend Timon, Tintimin, or sitting on their car. Now this year, and Pim Ahenum 50 Ghana cedis. Yes, Farmer. Now Santina and Namjono, or ya Kotokojelfi, Napo Tokonanum, and so Ewum, our Munina, Echia, Brakovi, Yamamunina, Aquaba, Nagofi Capita. I am Yamiaba, yes, Abbey, Hedia, Mamia, Udimu, Titimai, also, and a Sibo. And now I pay home based TV, Ura, a year every year, not really. Now what you don't know, I need the home, and I pay Nana. Home based TV, and Semay tomorrow. I will see you. I put in Obama body. Oh, Mayor Pata. Yabakosoma, the Fonum Aquaba. Yerako to Sapon. A year, near any Aquafoni in answer, so Yamamo Aquaba. I pay Nampa to Conanums, Madura, Kotokojan Fidician. Yamamunina Aquaba. I expect a police in the time. Aha, Sabi, honorable Mammy and the do a demono. Alaji Marek. Yaba. Oh, yes, sir. I'm a dear for a Incubeta for Yamamo. Yes, I need you. Yes, I need you. Our Brazilian will go at my soul. Yama and not to me. Yes, there was your boy here to banana. Asante my before. Chiba and the table tankers. Why, as soon as you prepare dance, as well as you so are at here. Now to use a Patatini and Italy. And a good so are what's here. Also, it is something I'm only the boss. I'm only the four. Nana, I'm only my today, Emma. As soon as this year, here are coffee. Another day. I wish your pennies with the anymore. Your penny, and Kofi Sarpong, and also anything anymore. Your Mamma,
Olumai and the Blue I Papa will be say when he something on any and you are Pesipon, audition perform. I'm going to for when you was a crash. I want to be the Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Yo, I was happening in that room. Pastor Fason and family. Vigila, Edema, and Dr. Reverend and Cancer. According to them, I just say, when you're saying this, come here. It's not a 9 years or so before some people back home. Yes, I also asked I don't know if it's FM 106.3. You can announce a sense of supply. Any honorable people approaching Sapama, Sabili, Nipapa, Mampong, Aspan, and Tama, our 18. Honorable said they will come to dance with us for dancing. And you know, Piao, and I am a corner extra. The year of Pusia, and I just have to live a very fat, and I Emma, which is a 2 1 and I would say to more. And then push your phone. You're a push up. Oh, yeah, now they do use a car. And see what you know. And I hear a conversation me yet. Oh, yes, you are. Oh, you are. What is that? If you know, we are Regional Commander, when I'm conscious of this Commander, I am still baby. On the show, I am the baby of the Buha. Commander, and so Inspector Ajimai, Inspector Company Secretary, and so Chief Inspector, you were for my life, I was so secretary, I saw a car of a woman, I saw a car, this is so a car, I was happy, I was a penny, I saw a was a penny on that, and I feel so a celebrity of my prayer, in the
Yana Udu Kofi ino Opani Kofi Bedu. Ene ekwana ebusia sabre moni eta kokoso. Emijana mijama ekwana hili na nakwasi tano. Afre ekwana ehema na adoma. Na nabre bro kwafo oyekwana ni ona esa epo omunyina etudo. Omusa do fo beto bibi to mansi bibi anche eye sabre ekwana sabre bibi atomani ana enye. Isa se nana eyo bibi ahutie bia so. Nana etuebi etise nana eye Kofi Sarpong efimwa odidra nana kosi tano ekwana
and the baby said they were more friendly. Abraham, it's not my course in Piazare. But do it, I will near Badona. What said the brew? Asante mansi wa yuko wadu wapuduwa na mwafufu wa dili tuwadi kosiadu ni yanu eguswa ayamudi ya shiema wabretu wakasi ya sebi ya buru ya kwa yendi ncho wamwa ya chi franka kasi ya mama sati ya siye wabika wapatisadi ya mwapo ncha wabama na wasi ya mansabu wafo ya tinabu tankasi ya suwa ya tonfo ya kurora wasi ya sabu ya mwasi ya anko tuwa kuwama na nanwa mwengina wasi Obika amwa bobo dojo wa tepe akopa ama nuboso enimdie fuoni akokodufo ya wa hene ewu enini wu abedi ya wu akokodufo ewu nyansa puduo eka ho sabi onu to ewuche ya katsa makasi adakom ya tini si opra kopa ya mamu dakra ya mamu die niesie nie prakopa enka ho a ye gina ha ema nense no ensene mo se tete wesu soba na bani so etuputia aka Mampong na enti mudie na asapra kuma odidi wacha odidi wasumura so a wasese die bru bidi kufie enfamisi mamema na bidi akabusia ho ene otwedi apakata na dia wepie na so na yeye prekopa ewe na so titi wodika chere wasuntu mra cheresie na nanu bidika ya yedu amana mo so a jei ampadu wadudu bibi wo boy this year kasi a wasememe ya sunaba wo fona na wodi ba ma se masane bebo na samisane bebo na be ba foma baba foma mpa bebo na manya santi aba ya dia internet ya wo ni ya de to ni papa na asapon kuma wo yire wo ba ya wo na hospital ya ma ne bafudi ivo aye boni di was me ya Mrs. Mampong saka siba bi a bibire tuo metuo ekofom and now about Ivan said maybe the akosio sapa ye boni di wo wuti mi di wo ya body afofo wo Mampong ba wo se me to me pass here ni kura ko mo meso a ni bi soso wo ba ni mo yan for se me tam so grodo di ma sia ye se me ni mo hiafo na me kumkom me mama saidofo was ya jankane bisi na ya srebra kope ye bani dia wa wuti ni di wo Mampong ko enu na asapon na apachiwe enne wasitipa so da ya pa kinsolo bo nyansa ebu tiri mu dia wo yiri se ni yuda ya prekopa aka hu se efisa nana ya apama hwenie wadudu Mampong ko 20 na no se memi sibiri dia bi hwa ko so dama se midia tede na midia shita wada wurumo enti ani eti ahwenie apama bisumidi prekopa edika ho she ayira sampa ba toni wadu so ne yire o Bafrisia Opanin aye polidi Bama Kofi was a player Bonidia was a Asante was Sarpong na ye bodi so na yire jasiwa wakroba was abaya ni hucha na was medani dane ho meda was amba medeso boye dia ye disika futu na abadia Bama rich ejani mpoate was down kwa the Bamidia no Bama gi amagisi meme wa makandi na asuso no ye wo Mr. Patrick Hospital blefudini edito besodia ene ma memo bidi apra kopra enka ho afei anu adudu beta ye payment ni dia ene practical social dem na sabi e bulo kan bofo ye wo sika no what konyam na asinyam otominyam wo kan ni Yesu apra kopra enka ho e da wo say yesibe aye bodi was me kamidi din tuflo opportunity so asumi na nyame na ase was ye wo elders ne wo elders bi wo ha wo ye duane elders na elder was yesibe die was I will make you fishers of men bemena was me tell Asante ni abamra ni ose Debola epe na me sister with this one me Batma asamwa womna samwa oba se me so ne yire ne me bi shiko so sami akola kropo ewa wansimu a onyansapuduo no mabra me na ho ase ganie was me na asamwa sami pawda chiafa me chomasi awemu sadi aba ede account afei na Mr. Raphael so uboni dia was a yes for nama obadwe se ma na dia ti se de masaka pro ma enyo we ye good dia anani etrediti ani ana kasa prekopa dia masenase o tietia wa mbi mfuturo abasra mo ho se dia ensoi edu ya ki emu abom se kro do dia ya se na nanom se amabla ni amane ya tuntri ebifie saman ya wono na ye wono suso ebi ni pati se first asiso na ye ba ma ni ba ma
bɛrima no deɛ ɔyi frankaa ɛyi mama nsa nyinaa ɛtene nka na sɛbi woanya wo a ɛnkasa na wonya bi susu so a sɛdeɛ buru akyerɛ yɛ ne wayɛ prɛko mama nsa ate nka ɛfisa sanke kɔtɔkɔ sɛ ɛnɔmɛ nka deɛ ɔde sumuna so adeɛ bɛfie wɔde fie deɛ bɛsum so ɛda kɛseɛ tiri ne mogya adeɛ a yɛnsiri bɔnini ɛfisi yɛagye nkwa yesu kristo wɔnya bi wɔanya bi susu ne di ahyeta baabi a yɛntom bɔnini mma deɛ ɔbɔ mprante asɛdeɛ a ɔwu akyi yɛyɛ aka ni na mɔmɔ ato yɛ ne abese no wɔsiampa abiripɔn fie ne yɛ bɛyi yɛde yɛnsa yɛde kɔ so ɛbiripɔn wɔgye mmienu na yɛ pɛntu ahodoɔ mmienu yɛde kɔ yɛ anoa so wɔsiampa na akyea me kɔrɔ mmienu de kɔ fam na asapɛ sɛ bi so mede gu makoma so na bible si afa kansa deɛ ma no ne yɛtɔ twɛde ampadeɛ ma no yɛde ano kansa mpadeɛ nipa korɔ wɔ sɛ a wɔnam akɔ wɔtumi sɛde ɛkɔ ma no nini wɔtumi ansɔre so a ne kɔnkɔmmoa so ɛmmɔ ne so pɛpɛpɛ ɛnka ho atene wɔne de wɔn bi si ne bi sɛ hema a yɛabɔ ne bɛdɛ na asapɛ ɛkɔba ne so wɔfɔsoɔ bebree te sɛ bɛdɛ deɛ a nana no ɛhye da ne nso kɔ ɔbɛda ne brɛ yɛ tia wɔde bɛto nkwantana so apɛ so mmena so adeɛ ade akɔdeɛ a wɔdafoɔ wokɔ anwene mu ne ɛgu ho no yɛntiatia so guu si no mu anwene mu bɛhyɛ wɔn yɛ fi yɛwɔ na yɛwu wahyɛ yɛhyɛ hɔ a yɛnhyɛ wunie no ɛne a yɛyie soronko na yɛmfa ma wo yɛde yɛfrɛ taa ade agu yɛn nsa abɔdeɛ yɛde gu ma ade anini nie yɛfrɛ kontonkuri ne yɛtae frɛ fitaa deɛ a ɔwu akyi no nsianan mu wɔ hɔ ɛti yɛprɛ mu sie gu nkonimdie ɛntere yɛnim ɛwɔ mampɔnkɔtɔ nti ɛhɔ deɛ a yɛfrɛ taa ɛnie yɛn nsa abɔdeɛ ɛso kum prɛko pa yɛde ku awerɛhoɔ akyirɛ nhyira ɛbɛdi akyire afei na ntɔfim wɔsiɛnɛ na asabɛboɔ ba bɛbɛsɛ bɛsponsi yɛm yɛbɛwɔ yɛwu na yɛto bi mpa na ɔkɔ ma bɛsɛ ɛde adi akyire bi a ɛne ntɔfi adi akyire nhyira nie ɛbɛba mmarima kokodufoɔ ne mmaa kɔdu sɛ yɛyɛka kyerɛ m sɛ ɛsɛ ɛbɛdeɛ monyɛ na ɛdɛkorɔ ma mo susunsu nsiana mu ɔmmrado bɛtaa nipa pɛkyi deɛ wɔbɛtama so akɛseɛ yiayɛ ɛde adi akyire ne mprɛnsuo ɛde di akyire sɛdeɛ ampa bible mo kyerɛsɛm kaayɛ ɛtamfo ade fa wɔ ne do na sa israelfo ɛduru mfimfini no ɔmotia mo ɛka wɔn atamfo ade wɔn gu nsuo mu ɛyɛ dɛbɔ asidi ansew sɛ yɛaka yɛ ho abo obi bi ɛtete wɔn ntɛm no ɔnka wɔn atamfo ɛnu nsuo mu egu wɔn so soso ɛntɛ na mfɛ dɛbɔ asi ɛmu wɔn abrabɔ na ɛnsɛ wɔn kɔta yadeɛ ɛkɛseɛ ɛmfɛ wɔn so afɛn ɛde ase oburogya ɛde wɔn tɛ dɛ ɛdi wɔn mu asante maka bibi wɔsoro pɛlu kuru no wɔn yiri daate ahwɛ a hwɛ wɔsi awɔ na asapɔ ɛnyɛ na wɔn a wɔn ɛda so obi mpa ɛyɛ sinahonya bɛrima a wɔte sika ɛhwɛ mma ne ma ɛde wɔn kɔ soro ɛto nyansa ɛde to wɔn ti ɛnyɛ mmerɛyɛ a ɛna ɛde to wɔn ti obi ebi nhyɛ egu ne ma so ebi mu ebi akɛseɛ Ghana ha nyinaa yɛnya ahosuo mfasoɔ ɛne ne mma so mfasoɔ bi a ne mfoni yɛde egu ne ti ne hɔ yɛakɔ a ɛgya pɔnbiribi yɛde ɔde wɔkɔ aba ɛnyina wɔ nkwantana nso yɛsɔ a ɔrehwɛ ne na soɔ odi ntɛde ɛma santeman yɛwu si yɛnya ɔso mfasoɔ bi a wɔm ɛma no na ɔno so wɔn yɛ ɔman nyinaa ɛna ɔtwa di apɔ yɛti yɛn ni hwɛ no ɛbɛɛto ne asa ɛnka bi da yɛntwerɛ ne hɔ yɛfrɛ no afrɛboa yɛde yi ayɛ ade yɛde apepɛ yɛn mu ne kumase ɛna wɔn akyerɛ mu tue obi ante ase o ɛyɛ ɔno a ɔhwɛ amanɔne ɛnsɛm so yɛakɔntuo mu na yɛyɛ ɔkɔkɔ mpɛtum sapa ɔno yɛ deputy minister ɛde ma foreign affairs ɛno nti sɛ ne papa afiri mu a ɔne ne nuanom ne ne yerenom abusua no nyinaa yɛwura yɛ abɛɛma nom ɛdi ɛka ho na yɛakyia wɔn nyinaa amayɛ deɛ paa saa bere na so fada kranche Anglican na sɔfo onim sɛ ɔna yɛ principal ɛwɔ ɔsan yɛ principal of St. Monica's Training College me papa no ɔsan yɛ wɔ wo nta saa ayi wɔn ne yere so ɛsa yɛ headmistress ɛwɔ Adwira Anglican Senior High School ɔne ɔnabo ɛyɛ Smith ɛbutu so assembly member foreign affairs yɛ mamu nyinaa akɔ aba yɛwura abrɛkyɛm da mo ase saa ne yɛwura firi dwuma ɔka hɔ ɔno so ɛdim de santre no mu ɔfɛ foreign affairs yɛ mamu nyinaa akɔ aba yɛwura abrɛkyɛm sapɔn da mo ase mayɛ adeɛ paa ɔbɔ ne kuro so bɔ adwuma sɛ kɔkɔmafoɔ agyan no saa
nti ebeko so amadofo no nyina akwa Father Kranche eye Sigmonicus. Afei when me say my classmate is the santri no eye sisi boadu aba amanse Eh amanse wodi pa. my classmate no Wodi. nti santri no mu eye ye mo bibia akwa aba And the nua aba akosia. and na na nyina mpa konte hene na amafu Asante yetu asumi yenda mpechu mnakonta nana namuna tomi wasina furudwa yedeko uchedi hapa wasiwamua na wasiyefani tumapreku wadini kente edanta bema jina kulama na asa poko enya bema ni bema ni asante bema ya wasuda yepa nuwa jina junepa nuwa wema pa nuwa shani mapano weye kunini wabempo wasini mantie nekasa ena ye fedia ni kente danta yedi ya guwasiye afena ni kwa nese ya su kente fati ya fata nkunama ememe ifata mei ememe susu fata ye kuru edeka ho ya sade eye nentuma papa asusu diye chide eye pegure ensemi ya so ne chacha udigofo ya sema ni diye se yase ne natural ye fa ye nyima ne bapeni na chacha no onfa ne nanshim se na sapo na yiri tia omadunsuo emu ne maso so ya petia apapa bika ho eye ye ka tia de aso shayi bilibum esa asem ya mister ene mrs ye biku etitimudi ya waswadishie ensu na sapo ensu biku papa ye di egu wo se titimudi ya dia ye di him dachi bi no ye hia ya so heavia ye ne dia buso aka ho entuma pedi etire ebia na da kase eba wo mo de ahune pankasa e de eguso ye bi esu sa fa bode ho e de eguso ye bi ya sade wo gwa twede e de eguso ye bi ye tema eye ensuri obi de eya chichidi achi e ke ye bodum sio e de ebu ya seso ase ko nyini amro se de ositie na so ba mo wo wa me ti mo se ma mo bia senye na yemfa enka ho ye buku nyina eka ho wa mo yiti bi yank spray enuham samambe defia echiri beko na asapon eti won se no se yemfa nuham yi so ye bi gu so enani kayedum atrete kwam e ma ona wo ba ye temeko ego ye de da so bo buku aso di echire emema mu ba bi sam se emema to bo mu o mo da so bo mu emma bi so buku no mo da so bo mu o wachi de dia yemfa da so bo emma na na matra konya na and honorables na brandensu we this year suna ni this year bu fema yechi yenye apipa ye ni woni sio akase enfanka ho afei ade abesa katapra ko enye wasi ambara bi jina nchai wasi nson sakate brand the car nson sakate ya mu ni ade tu katapapa so ni ade tu simi ya papa so omuchiru ya ade kataso ade ka ho eti wa bi makasa ade eguase asante kate ade eguso ye yobosirem na asante ma ye hunu mo ye dia ye tabo ba titere ho na asante bo nyame nan emu kataso ye di ye mboso tam aso abudu mu ba ko se ya certificate ba ko se na afo na asante se tisi na do bia wa ko se mi ta so de na person ke to afrewa ma we ma su tutu tubu nsem so na tubu ona poso we be sign so we di pakola da na na ho enka ho bisi aso brefo we mu di sumi yakase ade to so we mu sumi ti da so a so mo da ye pa na da ye pa no so mo ko ji da ye enso mo to da ye so mo to da ya we mu ya Kristo fo mo to da ye so mo a mo pe na fa ka ho so mo kala mi se da ya ona bro prechu mo di ma wu a we si e be yi na di e tu so ade na chi wa di e ani kala mi se na so mo America ra fo da ye da se mo di a alu de ne loto o hie bu Mampong maso ama ye dia ye duma kase ade atitiri ko no ade aka ho aye the best friend aso papa ebe so se ende ye di no be je yasipo and you may na ye go count and so mo say se wo bi so nsa ade wu ko twa epo wo so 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 nsa na tani chance ye kase aka ho eti ende ne pasu tam ada so and say die chire and mani na dey say and then se wo pe wa se da chire wo je na wo ma se chire nie ye be chire mo tirinsa ye de sa papa ne ba e eti wo wo chie ye na mama ade na nanu ye be su mo nsa dia and sa papa ene die chire and say na ye nyatanya wo ye Kristo fo ye tibi ni ko communion ade ka ho ape ko pe ne ka ho ye nhire ye se ye tibi da so yakoma
ɛda ne so nhyire yɛ nam yɛ huru bi da nhyire kakra yi ɛyɛ yesu bɛkya ɛpete ahabaamuna no so no ɔma si na asapɔ na kyerɛ ɔmo kɔda me si bɔ ɛma ɔmo nsa so ɔmo kyerɛ dwadeɛ bi a ɔmo akyi a yɛyi no fitaa no yɛakoma mo fitaa deɛ a yɛmfa si ase so yɛma no ne di nsi a ɔhyɛ abrɛfo ɔfefa a ɔnyɛ sɛ ma wɔgani wɔnam ne wɔnyina dua ɛne wɔyi man abɔ mo wɔn ani dua kɛseɛ na sɛdeɛ buru wɔsoa baba na duru afirinhyia a ɔmo te bi yɛsi dan papa ɛde ɛgu ne so ɛnsa ho sɛ ɛnɛ amanɔne fufu eti yɛ ɔba deɛ a ɔnya bɔnyere ɔno so wɔde ɛyɛ ne nhyire ɛyɛ natural flower asoso efiri aburokyire yuka aburokyire ɛde aka ho sɛ yɛn ka mo yɛsu abusua nyina taa yɛ tie no yɛn fɛn ti yɛ soso ɛnka ho afɛn na no yɛwɔ aburokyire Ghana ha yɛsu pɛkupɛ yɛsɛ grandpa where are you going here yɛde nhyire aso yɛ natural flower ɛde eto ne so ɛpɛkupɛ ka ho na ne wie nneɛma wɔ nyinaa no wɔhene so a ne ho hyehyɛ no David bɔ ne nsɛnkuo bi a wɔde wɔn atɛntɛbɛn ɛso di akyire yɛma ɔkoɔ ma mo ɛne hyɛ ɛne tie yɛgye yɛhene a wɔde wɔn apɛ baafoɔ ba a yɛfrɛ no akwantufoɔ ba Ghana ebi wɔ obi adɛm ebi wɔ nana adɛm ebi wɔ sɔfopani dɛm ebi wɔ ɔnabɔ mpɛtum dɛm ebi wɔ ɔsikorowa ɛdɛm mu deɛ a wɔn hyɛ yi wɔn nkyɛnse yɛde Ghana must go no yɛde makoro ma sɛ yɛhyɛ nneɛma no wɔhene yire mekasa baako yɛ bi di a meto nananom mo ntam kɛseɛ wɔ kɔɔma ɛde ka ho nsɛm sɛ ne nyinaa yɛhyie ɛde ama busua awɔde akyiri mfasoɔ ɛne awɔde akyi animonyam ɛnoa ne sɛ wɔn ama wɔn ma ɛne wɔn nsɛm no yɛsie wɔ prɛko eti enie eti nananom wɔn kete ɛna ɛbɛbɔ yɛ ɛta akyire wɔn nso ahene yiri fam pɔn wɔn nso adaka ba saa wɔde nneɛma ne nkyɛ so a nkɔla na ɛso nneɛma no a akokɔ nnaba nkwa ahene pɔn kasa no ɛwia wɔn saa soɔ nneɛma no wia wɔn de ne nyinaa ɛkyɛ mampɔn ma wɔn nsa nfa nkɔla ne nyinaa ɛnsa nka ho prɛko ɛnka ho na wɔn nsɛm sɛ yɛma mo mo ɛne hyɛ ɛne tie yɛgye yɛahene wadeɛ a nsew fɛfɛɛfɛ a wɔmayi wɔn akyire yɛwɔ nsew ne yɛwɔ nsew nsew bi wɔ hɔ a wɔma wɔ mu wɔma yɛ dry season ebi wɔ so yɛ tonsuo ɛyɛ sika fotuo ɛna fie gu hɔ ɛnɛ wɔma ne ɛwɔ mu mpɛmu na wɔn si deɛ mu ɛnka ho wɔn abɔ yere wɔn ne wɔn akorafoɔ nyinaa akene ɛho abɔ mu deɛ ɛmaa bɛrima wɔmpagya wɔn nsa nka nkyerɛ ɔtwe bi ampɔn ɛsi deɛ ɔpɛ ɛna wɔyɛ ɛnyɛ ahotɛ bi a yɛma wɔn mu nyinaa mmɔ ɛne hyɛ ɛne tie yɛde ma ahene wɔ wɔn yere yere yɛma yɛn nsa nka nkyerɛ ɔtwe bi ampɔn ɛnso ayɛ adeɛ Dase ahene wɔ dase anyado idi bae fam no kwasem ni yɛsrɛ mo yɛgye adesɛdeɛ bi Wasaya principal St. Monica's Training College. me papa na Wasaya wɔ wɔn ta. saa ɛyɛ nso ɛsa yɛ headmistress Ɛwɔ Adura Anglican Senior High School. wase yɛma wakɔ abafra eti sabe na ɔtɔ dwuma bi nso wɔ atweye sɛ ketewa bi nso a sɛdeɛ Facebook wɔkan yɛ awa wɔkan yɛ no de bɛboa a yɛde abɔnsan sɛ break hɔ mfa ma yɛ Women say asɛm for the parents. Because I did not woman. Na ɛnkyɛ foreign affairs. And then you throw up to something. So I want more about the career of Opanin Kofi Sarpong. And the Minister of Foreign Affairs. Now, we are. Area you are. Kujo. And the team, a year or more. So I want you are Kujo. One are only a year education on Minister of Foreign Affairs. A young kind of command. Although no one will be at the ɛyɛ ɔna ɔhyɛ amanɔne ɛsɛm so yɛakɔntuo mu na yɛrɛ
ɛna ɛteɛ. Yo. Bright, only a Josu, a J. Marek, honorable, Unyamo. Yo, Idi, something for to watch your mind.
Yes, sir. One family. They say I'm not to see a pass. Sorry, then, sir. And your friend are so full of preaching. I'm about GNTM. Aye. You're done it so well. You're coming to. You're really Sakaya 14. I can't see any big kind of beer. I feel Papa B. Africans. And my one is a Sunday and my mama. And you can't feel that you was a yes, no. Could I follow you? Not right here at the this year, a touch wine. Who the bar, young now, so okay. Yes, no. So that right here at this year, the touch wine. If you hear, could I find you? Make a theatre. So, Sakaya 14. Yes, no. Young to turn a toe. Yeah, we did it. Mark Harris. I did an April. When Mark Kofi Sarpong, the bishop and no, my child. On to away. Mr. Omo, I'm Secretary. Nana Yabema, Mampong, Asante, sir. I didn't work any, or send us in power. Nana Asupahine Swabaya. I didn't hear a pretty barco. Nana Yabema. Nama Pahina Sapahina no. Agree on the one say of the people. You're a bedroom. When I was standing in our Asante was so here. Nananom ayokofo nananom abletufo ya semwa wadama edomante di maye ayeye papa nana Kofi Sarpong wahene pa montra se entiano ayeye ayete se dia se bishofo preachi sasa sabre watu Asante mamrase nanati ha eje ne pa adise dia na asa hwede ati dwoma wa we from magma abosma mo te jan konkroma na chiebo na edu pro no say yeah, but minister and so now the minister Professor Adimambedu Akosa minister company beyond to us regional police commander where do I say yeah papa said yeah and make from Flobi another amrani because a apartment for credit just a few bonkai yeah man a few power one che why you could never dance so yeah media condusa sabre yeah man and MP minister of company limited ne mame and yeah man sabre gentlemen and yeah what papa a great for you and perform country what papa papi where you play to nipa Jampana no amani apana na yede akokɔ de tata na le ma wo mo so ko banche when you put to ne nsa e de afre no sabre and no say papa why ye mo de wei wo krama wo se ye ne da anya ya so de ye ka bia na papa te enti papa wo se ne ye no ne bedu ha wo sha se wo sresre enti to bring and the idea chagwe ya ka ya poso before the boy ya for and
se me kure a just the one who's here sabe kwa mtu mpana for what you na no sasa ya for the papa ye retre e di tun sunu mutua wa tuwa pa ye anya sabe yesra so e penisi profia asaba ko na yi bitu wa mada ka tira wo da ka to se wi ase wi ya sa hodi e enya dem free sunu ko si ase na na Kofi Sarpong ayo wa ni na Kofi Sarpong wa jimra penpa na so aye daya ba mo otomno wa puano abade ni traye ya se tomato salad when you fear your shop pepe that's a one trip like ya ye papa Kofi Sarpong one trip sabe ye papa ko akoto na na mo siado ye Kofi ya de ja ye papa pai abade dia kono no ye kuta ye nkatie ade na pro ya se wa ye se ye papa dia ko papa aye na na Kofi Sarpong wa ne ba Kofi Sarpong and try the
bia na wa furu no ti be furu enti sabre ye kutaye papa ni suo aye di di ana ato ho na na Kofi Sarpong kama wa se ye di eja ade na so de ye ka bia na Kofi Sarpong wote mo fani suo ama no ye papa aye ni sumye aye to fo pa ye di aduru ha aye ni besi ta ye di skaboko ade ye di aye ye di aduru ha aye sabre ni sumye papa bi aye fani say ye di sum ye si so bi da papa ye fani refisuo papa ko no refisuo on kai sa wajadi ni suo chire wani ni mi an nyina ta wajani manyina ahema manyina wa chire wajani wa chire wajani minister wa chire ewia so bi abeta obeda na papa eje tunya papa mo beda so enti papa ayo wa yire no ma bi afie Sarpong eno ku afie omo so ma ye ma no mu wei enti tusunya ye na fa utie to so ye kuta ye nhwe no ye aye life aye nhwe ya wote ya na te Amen tete aye wo mo nhwe papa bi na te to fo omo ma so aye ye wei aye ruta aye mono aha mono ane ade aduru ase se wo bia wo de ni kura de sie de pa na wo tebe bia na mono yi papia na chere se wo to prema no aye life na di free every time ane ade aduru ha ye papa aye Kofi Sarpong ni nhwe ane ade atwago no ye papa Kofi Sarpong ne mano ma mi akufiri ye ma awa no wa no wo mo kuta ye nhwe ye se papa ya dawasio ya wo ye ma ye wura mfinta ye ne wuni aseta papa ya dawase aye ne mani nada aye minister wo mo nyina aka hopi aye nanafo wo mo nhwe nyina aka hopi nhwe ne toso ya kasa ye de pa ye nyasofo ye papa ane ne manyina nhwe na sabre ma mi afie Sarpong ma edidi atwago ewo dwemu no aye sabre ye kuta aye ye mambe afie Sarpong abushia ami afie Sarpong abushia aye ayekofo na nanu ayekofo aye sabre omo abetufo asoso antema omo nyina ka bom se ye furu ba ko modie wa mo se ewia so padi abre bebe abayi dia pro ye snada ye dia toso aye papa dia na me snap aye na yire no anso snada sabre ni omo tuku aye omo shanti adia ano kali preja ya diono ya di jaya papa kwai ama ne di akọ na no modema adema ya di pa ya nyina ja na no ma pro de abusia ya di nyina be ku ya papa da kan ama ne di akọ ya yi ba bukura fi mo mo ya saka ti akrofo e padisi wutu papa tujo wubu sabo puo aye endai ane nanano ane akuna from ye no obo nyinyire na so mo pa mo mode obo ya dia na mo pre wo mo yo agrafie nyabisa yo tramuche
say the other can also eventually like I say you give more ama agro kani asofo Asante Sakal asofo na abomu a omo atia abetro afi ade say dey say you wie he say nanan mama shey obere ma say here otosumi onu and ma srafo a ye wo akira nanan ma information am say wo buru na akira hire why na Mampong don to hire nanan no mesra mo anya ado eye nana esiase pra ko wo di ewo na bebre samu yini ya ne pan obra ko Sarpong oni apa na akira hire obere ma say here sana tie o me asrafo se ya na akira hire awura kiran dan so se da bi yamfa mo wanfa mo yeye sabie bru sabie nya ado Asante na mani akwa so ye kwati anu ba no bra ko Sarpong sai ya wadampamu se ne be yewua wanka se sabie nya ado wawura kiran munti omma wamma ka se yeye ya de mane bi hine ye di mane wo di hine na wudi ma obi enu obo so opakai obi enu obo fa tinye ntara ubi bia tini bada mpamu a na ngira hine obema ose ahwiri oha ai wabaya wasi wanti bi matna na won sore nkokwa se kuma se amesewa ose bi anyado wati praka wati kajetia kuma se kajetia wachira ni mpanso ya duwa nyasa wapia wajinibi nana nimsabi ebu abuwa bi efrena abuatia oya wawa no wo neba idani nani no obi so obapase papa nambie de sai wase kwada kwa ho wada sani ba oba odobonti ampani ampa akoy kwada kwa ho wada sani no was hey angura amudi mechi monkomonti na wopa ni sika aba honorable wase oba parliament ase de osini ni te no se opapa Kofi Sarpong de dan kwan honorable Asabi ebaya okura de 7,000 Ghana cedi titiscano e opete mako etu 10 million honorable Kofi Sarpong si osuno nyanom denka opapa busia no so koye amania ne busia no e kwa kohena omo ya amania ne amamre a etwato afi ye de natso enti apostolic asafo omo enwo abo omo ho ai sabu adwa no ai yesremo yesofo edat
di an kaka na sabe de ko apostolic ko asoye na mo so asomo eso dia me se this is every na kene Baba Denti aye waye munyame tu
Who from the Pedia, hallelujah, and Sa and See. I walk down, I was so. If we say, Yea, my dear, you see a penny, now in a knee edge, and I say, if I say in the fear, if we should know, I for so. I do not say a shot, oh, we in a danger. I only have to attend to my day, you move a see a penny, now a shy and so if we say. And Sassa, you better the jack. Never be a percent, you shuffle so. Now, I'm many, dear, everyone. Now, dear, what's yes, and I must say, I dear, any young couple, or the home no bush, and so am I, hallelujah. And Siana say, and you shine your holding down. Now, you didn't say, yet if you ever the Pediamon, Yanti fear ever, a radin chain. If we say an MGDM, na enye any honoso. Na ye nam. Na a young femon say, you be free the pedium if ye ha. I got na a fear or the chain. And do I am ye no. I said the cassette. When them the pediaso ya papa. Bonio said ye, or ye no. If do not a year ye no bio. The cassette. Ye when them the pediaso ya no. Papa. Sunny or yeah, can cancel now. Amen. Was born in 1923 to Nana Pabra, the first paramount chief of Edra, and Nana Yecha of painting was Asante Mampong, both of blessed memory. He belonged to the Opanin clan of painting was Asante Mampong. He was the first of 9 children. Kofi Sarpong was larger than life. He rose from nothing to become a great man among his peers. And he rejoiced and give glory to God for making that possible. Opanin Kofi Sarpong epitomized success achieved through determination. Even though he had little formal education due to circumstances beyond his control, he was not let down by the situation, but strived to overcome all the obstacles that mounted before him for his lack of complete formal education. Opanin Kofi Sarpong started a modest work as a timber contractor, transporting timber from Edra to Kumasi. As a person who was always willing to expand his bounds to attain greater heights, his quest to become more vibrant and successful in his timber transport business relocated him to Tamale in the early 1970s, where he started transporting timber from Kumasi to Tamale and further to the Upper East, Upper West, and Northern and Eastern regions. Demonstrating versatility, he successfully relocated to Tema in the 1980s and ventured into the import and export business, where he plied his business around the coast of West Africa. Through hard work, he achieved an enviable success, starting from a very difficult situation. The late Opanin Kofi Sarpong was a staunch apostolic church member. He was an active member of the church, which was located at Mampong town. He was the regular chairman for all the church's fundraising events. He took his children with him to church as a caring father would be. As a result of his relocation to Tamale, he became a little inconsistent in attending church services, partly due to lack of the apostolic church, coupled with other cultural and environmental factors. That notwithstanding, he continued
as an active member of the Apostolic Church in Rakesi when he relocated to Mampong during his retirement. His ailment prevented him from going to church regularly, yet he always made sure to know what transpired in the church from others who attended constantly, saying prayers for members of the church and the progress of God's work. He continued to support the church whenever the occasion demanded. Opanin Kofi Sarpong was a man of simple means. Conscious of his difficult start, he defied the involvement challenges scenario in his upbringing and rose to stand out among his peers. He had a big heart, and indeed a heart of gold. Was not vengeful. He always stood and fought for what was right, and was never an opportunity that he missed, and he was not an opportunist as well. He never allowed himself to be run over or put down. He always stood his ground when he was right and honest. He would not allow anyone to cheat or take advantage of him because he detested being unfaithful to others. He was a man to whom many did not take the time to work with him or to know him well. I want to take that again because it has been emboldened. He was a man to whom many did not take the time to work with him or to know him well. He was a man whose difficult upbringing taught him the ethics of humility, discipline, and hard work. He was fond of imparting wisdom gained from life experiences to his children. Bent on recognizing the relentless contributions of his parents, he honored them with a house each, and to further print a lasting memory of the womb that carried him into our world, he etched in bold, "Awo ye, awo ye." Opanin Kofi Sarpong was well recognized in every community he lived in and was respected by his peers. Believing in the future and positive development, he defied ancestral taboos and beliefs by becoming the first person to build a story building in Accra. He was also well known as a philanthropist who gave money, straha, to people, especially the needy during Christmas. People assembled on the street in front of his house waiting for him to appear, throwing money through a window to the crowd. On other occasions, he would spray money on people in the streets and at funerals. And I'm of fire one day, Obesa, Obeyiska, Obetu Skegu, Obetu Skegu. You say, yes, so you betu Skegu. Now, you're a guy offer. Send an offer or tie, The late Opanin Kofi Sarpong was blessed with 5 marriages. Madame Kofi Sarpong, late Madame Maggie, and late Florence Bisa Sarpong, late Madame Agi Sarpong, and Madame Ekuefri. He was also blessed with 19 children. He really fulfilled scripture. He fulfilled and multiplied. And rather say, and you offer, or my radio assembly, who probably was a man, my idea, or my radio assembly, who Menan can person who do so before to me for Timmy 9 pay. Opanin Kofi Sarpong had not been feeling well for some time. He was hospitalized briefly and was eventually called to glory on March 15, 2023. Just as the Bible retreats
to believers, there is a time for everything. A time to be born and a time to die. Opanin Sarpong had crossed the bar to meet his maker. He was survived by 2 sisters. Unfortunately, all of them are incapacitated. And in your money, me, mammy, and me, mammy penny. And so much in Tiapo. And so much to me, Amaha, Epi. And Kofi Sarpong was loved by his family and friends, most of whom had been called to glory and always had a positive and lasting impact on everyone. He crossed paths with his demise is a thin blow and a big blow to his family. The Corona clan of painting was Asante Mampong and friends, children, widows, and has left a gaping hole in many hearts. Radin Pharmacy, sea never dry. Podakum. Amen. Champagne for Opanin Kofi. Ejina Emma Ekrafo Eja Sarpong Eware won edim na Ejina Ekenka Vanessa Bomacho Bekasama Yemami Sarpong Kuma Emame ekwe free ene wa krafo a wanya won ba bi ko nyina adia eya na eka kuma na edi mayen ene se ibetime nyansem bi kura atwe ana aka Edia Ewura kwai na bibia epusa akoma papa abosumi kakra etwa mokoi no eye abosumi a yakoya odie mu papa na yenim se edabi ti se enei ebeba de nanso yensusu se ebeba ntamsi Eja Kofi Sarpong Ewura efri ebra wo ba yasitrem ewo atiasfo asasi so woye oberema wa kire se ye de ehoto so a eyeye abrebia na wo bo homoden se obema oyirenom ene mma enya asetena papa yenti ukonkodine eye adwumaden empo edrobre bia na wagya wabusia na wonam kakra yebedie na wo asetena penti ama yenti yeni badaje eto se Baby, I could be a Uren Fieda. Ukoswa, a cry. It's okay, if you know Emperor. Now say, near Osuma, Meno, or Timimu, or Nimino, now when Yami, he said. Na brebiara we ni asema uka ede ehye yukrane esa chichi ewe Eja Kofi
saa kyerɛsɛm a wode gyaeɛ na wotaa kanti ɛhyɛ yɛ den ɛhyɛ yɛ nkurane na ama yɛaba mu ammu ɛberɛ biara mpa na nɔɔma ato kyew na yɛde saa kyerɛsɛm yi ɛhyɛ yɛ ho nkurane na ɔkwasɛm ne sɛ woyɛ barima kokorufoɔ nnipa binom nte wase ɛsiane sɛ na ɛberɛ biara nokorɛ ɛna wokura mu onokorɛ kɛnti nnipa bebree ɛnte wase na ɔkwasɛm sɛ na woyɛ ɔbarima mu a onokorɛ kɛnti wode onokorɛ ɛne watirimummɔ ɛne watirimuppɔ ekura wo ma ekyikyiri abusua sɛ ɛba nokorɛ ka ɛwɔ asɛm ho a obi ntumi ne wo mpere biribi ho ɛsiane sɛ wogyina pintin na woma nokorɛ ɛdɛ owu wama ɛtiri mpo nyinaa ayera yɛnsusu sɛ da bi sɛ ɛbɛto yɛ ntɛm so ɛwɔm sɛ ɛda kofi na yɛnim sɛ wonti apɔ nanso yɛnsusu no saa sɛ ɛda bi sɛ ɛbɛto yɛ ɛberɛ ɛte sɛ yi nokwasɛm ne sɛ yɛne yɛ mma ɛkoɔ no abusua yɛhunu wo sɛ woyɛ agya woyɛ kunu woyɛ kandifo papa wagya yɛ hɔ wɔ ateasefo asase yi so ɛsiane sɛ ɔbɔfo no ɔpɔmfo no ɛhia wo ɛna wato nsa afrɛ wo yɛda wase si never dry yɛda wase ɛgya kofi yɛda wase osisi adan no wayere no nyinaa yɛasɛm ne sɛ wagya yɛ nesuo na yɛwerɛ mfiw ɛwɔ yɛ akoma mu da dɛmirifa die ni amanehunu ɛyɛ ɔbɛnim da ɛtɔ so edunum ɛgya kofi deɛ ɔka kyerɛ ne sɛ ɔkopa no mako emirika no matu gyidie no makora deɛ aka me ɛne nkwabotira a ne nyankopɔn ɛde bɛma me ɛgya woda ɛgya abraham koko ɛmefa wo sie yie dabi woyere no ɛne obɛhyia damase amen yaka nyinaa yɛde bɛhyɛ fridge mu because mebrɛ no kɔ nti madaworoma na ɛma mmra nana ne mpanimfoɔ a wɔahyia mu ɛkɔ na abusua a adeɛ pɔtɛ madaworoma ɛberɛ a yɛ papa ɛma akunafoɔ ɛde ɔne ɔmo ano di kasa ato dwa no yɛhu sɛ mpanimfoɔ mmienu bi kan a wɔka ho bi baeɛ ɔno deɛ ne gyiri yie sɛ dodoɔ na ɛnyim no paa mate ne nka yɛate ne din ma yɛnhyia no da ɛnɛ ɔno abo kwaku Kofi Sarpong ɛne yɛ papa a ɔda fam yi ɛde ɔmo aba ha papa a mebɔ ne din ɔno ɛyɛ MP ɛwɔ Northton dodoɔ na to ne din yɛfɛ no ɔnabo Samuel Okudjato Ablakwa NDC MP ɔwɔ ha Samuel Okudjato Ablakwa yɛate ne din ɔbɔ MP before yɛm bebree no ɛnɛ wabɛduru ha ɛsiane sɛ ne nua Kwaku Kofi Sarpong ayi mmarahyɛ bedwafie ɔba ɔno nko ama ɔne ne nua NDC MP baako nso ka ho ɔno nso ɛwɔ Ablekuma MP ɛfɛ no Honorable Fred Okoro Vanderpoy yɛmɔ yɛnsɛm ɛma yɛpɛpɛ yɛate ne din Honorable Alfred Okoro Vanderpoy ɔno nso ɛwɔ ha ɛyɛsu yɛnso the 8th MPP for nso okrom yesterday breaking the 8th Honorable Kwaku
Samuel Okudeto Ablakwa ene ye papa Alfred Oku Vanderpool ye mamu akwaba ona bushia ene bushia dia to mani shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel and with the triumph of God. And the dead in Christ shall rise first. Then we, which are alive and remain, shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord forever. Dads are someone to look up to, someone to follow, someone to admire, someone to be proud of, and someone to brag about, someone to hold and someone to cry with, someone to learn from and someone to respect, someone to listen to and someone to talk to, someone to try and impress, sometimes rebel against, and someone most of all with whom to share everything this wonderful life has to offer. Thank you all for being here to remember Opanin Kofi Sarpong and to celebrate his life. To the people gathered here who we haven't met, this tribute is from the children of Daddy Kofi Sarpong, a man larger than life, a man who fought a good fight to the end, kept the faith, and led a life worthy of emulation. Our father was blessed with 19 children. For anyone who has struggled reconciling a complicated past with their love to their parents, I hope this brings you some comfort, love, and peace. Opanin Kofi Sarpong was a man whose difficult upbringing taught him the importance of hard work, discipline, humility, selflessness, and service to family and others. As a young man who living with his father, he didn't have any formal education and couldn't count on financial support from the family. As a young man living with his father, he didn't have any formal education and couldn't count on financial support from the father. Yet he was determined to soar higher as an eagle above the sky. He was a man to whom many, including some of his children, didn't take time to walk with or know well. For us as children, it took us many years to understand these core values because his message sometimes suffered from poor expression. Our father, a typical traditionalist, could be a difficult man to read and open up to new people. He kept his secrets to himself, leaving us to discover many things about him on our own. His love for work impacted his relationship with his children. His hard work was rewarded by the many accomplishments. In the last chapter of his life, his edges has worn down a bit. He was more comfortable expressing affection. He was generous with his expression. Of love, support, and encouragement. The most remarkable qualities of our father as he aged was his gratitude. Gratitude, humility, and love for his family. Time with his family was the greatest gift. And even with that, he was not greedy. In the last weeks, we had long talks. We laughed, we charmed our spouses. He held our hands, looked right at us, and told us he was proud of us. We told him that anything good that we do, we always have a piece of him in it. And that was how we intended to keep him alive in our lives. At his 90th birthday celebration, he sat down with us and said, guys, we had a hell of a journey together, but boy, we finished strong. He laughed and continued, we are sure as hell did. Then he smiled. We were amazed by him. And again, we discovered that he had tried to teach us, and maybe we hadn't understood, we didn't listen. But we had watched, and despite our best efforts, we learned. He was one to get angry and criticize his siblings and family members, and he would also reach for his checkbook every time they came for support. He encouraged and supported his children who expressed interest in education. To
those who are skilled in vocational work, he provided the necessary support and assistance to develop their skills. Up to the very end, he never stopped expressing his love and how he wants to be remembered. Papa, you are so incredible, grateful and happy. We are so incredible happy and that we can stand here today and proudly tell you that we have had all this, that we had all this and much more than you had in life. We have been blessed to have had you as a father. To say we love our dad will be an understatement, and to say we are going to miss him will even be even greater understatement. Daddy Kofi Sarpong raised us, he's a dad. Daddy Kofi Sarpong raised us, he's a dad. He was larger than life. As his lifespan grew to a growth, he was not afraid of death. He just made sure he told everyone he could, that he loved them. We trust we'll keep those times alive in our hearts to bring you a smile when you need one. While our father is no longer with us physically, we find comfort in those cherished memories. Sure, our world is less bright since we'll miss his conversation, his laugh, and his counsel. But his spirit is still with us in here, still in us in our hearts. He'll always be close by to listen, to support us when we need it. We all are immeasurably stronger for having him as a part of our lives, and that is all he ever wanted for us. What we will always appreciate most is how he never discouraged us from our career choices. I get that sort of encouragement is only natural from a father who wants his children to succeed in life. Our daddy was fallible because he was only human, just as we are. What we can say of our father was perfectly himself. The warrior, the teacher, the family man, a philanthropist, and a man of great integrity. For that we are ever grateful. You taught us how to be strong in the face of adversity and never to give up on ourselves. Your fatherly love for us was so strong that it transcended time and space. Even though you are gone, we know that your love for us will continue to live on in our hearts forever. We are honored to be your children, and we love you with all our hearts. May the angels keep you safe, Daddy. May the Lord who knows what is good for our dear Dad. May you give the angels some peace now and again. Rest in peace, Daddy. What a legacy, what a life. This moment, a sad and a happy one as well. It is a sad moment because as grandchildren, it's so heartbreaking to know that having you around is no longer possible. Eja, yetu ye ni aye huwi, hwan na ye chia, obetinetine ye. Hwan na ensem chire ye nso a, obetimi aye nso ano, sene ye woye ma ye. Hwan na obefra ye, na wakase Sarpong, so mensa na menka nhiransem enwu abrabo so. All these rhetorics worsen how saddened we are with respect to losing you. But we find great consolation in your pronouncements. Sawuti efutu sem a me ka chewi na wo de ball bra. Se me humpo a meda me hu adi wo nsusu ye ene wa dwindwin mu. Se ne ebe ya dan ne dan nyina Jinayepa Enkwa na ubesi. This pronouncement you gave us makes your demise a happy one for us because you left us with a hope that you will still be with us. As grandchildren, Grandpa expected of us to be courageous and take up responsibility. It was one thing that was so dear to his heart. And he emphasized on any time we shared the moment with him. We made queries before him.
as to why courage and taking up responsibilities was so dear to him. The only response he gave us was, money da channel. Na munyina mobeti din Sarpong no ase. Eja, your grandchildren are so delighted about the good life you came to live from September 1923 to March 2023. We are so proud of you. We love you and will always abide by the words you planted in us. Journey peacefully to your eternal rest until we meet again. Goodbye, Grandpa. Oto ye wase ye wo kro asasi for oh hallelujah ya mene kro oh Jerusalem ye pekene nyumu ya na ene go Mampong ase. Nani Asoria the Apostolic Church in Ghana. Asante Mampong Rakasi Jehovah Nisi Assembly Yewo Eka Opanin Kofi Sarpong eni. Dibinti yenya diano anko brochure no mu enonti ewa ha ti bekenka no kakra wo eye akankasem ewo brofom nemo leta ne katra mano na ede aba eye akankasem okay kai once mama edikai etia eye edu enum ejishemua eye edu enum Genesis chapter number 15 verse number 15 now. Asamoa wantro wa hane se wobako wagyanom ho awo asodwiem na obesiew awo onkokura brem. Amen. Jemeso se amen. Opanin Kofi Sarpong anapai namo enta yenanimi ade no batom apostolic sorry Abraham aya afi apem ahankro ane bi nsamo abo Pentecost abo UK abrochinamu ya me honhom sane na enamwa bedru aya abibre mu ha na bedru Ghana na bedru Asante Mampong no Opanin ade ne ho ababetom aya apostolic sorry onyame afa no so awo afi apem ahankro ane adienum emu na saifi kura no emu no aya su na obeye apostolic ni mapa Opanin Kofi Sarpong na bai dinti yenya ye pressure ai aba no ma di ye abua apostolic sorry ede si enehia onyame atonsa ede no after pododa enu onyame Insa kwa wanyini pa no ubeka ise apostolic sorry wa Asante Mampong hano. Your friend is such a apostolic.
such apostolic. You say it is apostolic, and I want to make apostolic, and it's not kind of apostolic. And no thing, and no, and one dear, not one more, Asante, Mampong, such apostolic nature, sir, Opanin such and also a Hilva such na ne papa eye ohini ne sansa na ne papa eye ohini na owodi o proimu e ko no so ya soliment no ampa ni nkra e to mahia nyina afa ne se Opanin no eye ono kasa eye na sorry esensi ya mubi no ya ma na to e paya Opanin Kofi Sarpong fa so pa sorry no nenso yebeti free ya na no ahenti omo kan ho abakose bebre enso e de echireye na dia ba kwa ye nyina ye be so nenso na nso na fa bi na dia tu tiri mo se Opanin Kofi Sarpong be hu nya me no adia ba ko pe ana mo ko ho kaye na dia mo ko ho kaye nyina ne se bi mi ase awati onyami amani nye sikani na onye sika etiana na no se so mo ko pai kwa efiada nu kwada ni kredu ko pai ko wutie na no a ne pai a wo ko nyina ne se onyame amani nye sika onyame amani nye sika ampara nso onyame tie no na onyame nso amani nye sika de so sa amen na ni ba ko mo ni sika onya ye no nyinara no wan fa mo sani sem ane ne yene ne manko ani na mo odibi abua onyame asafo sabra no apostolic ke ba ya no ada jage wa bon ada ya wadu sai ada ko budia Opanin adia mame ahira frawa wani wada so ti asie mame akua amena ya wono so na koya adiri hima mame ya di santos ehima mame afia gudi nanka e wasana ne so akosi ohine ba se che ho na abatu nsuo na sabra no mo nso da ni baabi a no omo so eti ko no baabi no ohine ba se che ma wo baabi ya ene yesi asori na nketu anu a e wana da roma e ho no eti sa asori da anu a omo ti ni si ye no enkomi a na gumi nyina wana fa hoka akura na wo nyina ko fa hoka akuma wo nyina wana fa hoka eti sabra no bra ni ye na ku ade be hu se na everyday wo ho ye ke ni bi ese sa ni do so ni ade no na eye careless ade wo Opanin opo no omo di ye papa na no kwesa ba ko wo ni se disika wo nya ye no sabra no na ma me fo ade na no na sabi wo man ko school ti no omo fra me ma no se brala Sarpong brala ko brala lu sei sa na ma me fro it is a pass of one policy and more. Opanin and a high car, this is all. Sabinia, we don't forget the question. The high car, this is why. You won't be DSC car, or more to our home. But I didn't know how fast the doctor, not the Yasha show about Mupa, Mumpa was on one of our hoka. Let us Opanin or you need car. The fire of boy, you know, when you meet here, no ninety, the second or you did a year when you make a tuba. Tell us so say, amen. Opanin, about woman is so ye. Now, everything. So, do Babino, Tiasaka Krabi, and Yaguma baby. Sabre no Musuna or 2 pine afro. And it's went to me and soon. Sanya na ka omo so wiase wo mo ne so na nso ni nyina mo wo kwa ye ni nyina no wa mpawo ni nyame de bia da hallelujah enti ko kwa ye ni nyina no akosan aba ye no ni kan ti ana me di aba fom no ti ni ye ba na ne kwa yi bibi ade abo no nyame adwuma ya ti ya ho the year 2000, if you people know, now sorry to say, or sorry, Casonia was for the doors were there in the Chamu, the Chayamu, the Emba, a year to see, and here so ST school. The Brasso said, as I see a Sunday, many presiding elders, Stephen Safo, Yako, Opanin Kofi Sarpong, now so,
Our Empranza, see a copper here, then you have a seat die. Yapaya, as say, when you begin mother, when you are 40, when you mind, Sabrano, you do your was almost in your cockroom, and what you cockroom. Now, that is the deal of Wahano, and what contact was the car, they may be now. And was a young fire and Sasha Clapano, as a knit die. The Baba Betty Camo. Yelina, and what you bear fee, what you never fear, and I will be a Sunya Nasi, and will eat 50 million, and was a 1 year conquer, Namokan Kosha Dino, I say. Mom, I hear someone may catch the moon here. May you have an energy and I catch them, say. Mammy, Mom will see a deal. Some of what year, one year, one will come. Then Swiss answer, I am a solid tea. May they mount them. They never saw in the class or they won't come and no empty. And you listen to buy. I never saw you and you go to you. And you saw for second time. Yes, Papa. Yes, Sarah. Yes, all the give you. I was at the book. I was the answer for Tim Crater and so. I was at the very fierce that way, and I before the Simame. I do my papa in 1 year. Obi the swing and I say, was I 50 million? 1 year and found out what I know. That's all. One some share at the end of the month. Opani Nakuma, apostolic Asolino, they will say, you probably say so. There's your woman when you're making Nakua, Betri. So, whatever one Nakua and Mira, you have a Muslim. Nakopenino, one Nanechi, and Chile, apostolic Asoli. The king and woman was on this answer, they are profunti. You go back there, and tears here. What here, walking car or one? What ye is sick of why? When they didn't the and Pinocchio idea or apostolic, a solid idea. Let the American, yes, I was in a camp, and I make out of pay. And in the year 2000, there was sorry and Waba said, a failure, Waba for the second time. They were like the person you when they buy, and in the year they won't come up, Mama can't tell the say, Obra was for the new view, and was signed by. Sabe and that time my day is new basement here or farm hall and Wabai. Wabai also the second one Sabe and why you man in no for your solid down at you are. Your friends say washroom no Sabe no on my 1,000 Ghana cities. The year 2008. 1,000 Ghana cities. The idea washroom our hall. And then my years here no we give the secret the boy. Say you want to talk to Nia tosu mi answer sisi biga sinyinana ya nkaya kama pendi mose maka baba waye hallelujah tiani disabia waye meni Opani dia na ya nini pinkomo ofin kansa ofin techima ofin tabia ba no apaya le ka no pinkomo ba no afreni e kofi esa nsa wo tona sorinti asa wo katira ya se da mi le buo no mede we na me ya no mede 1 billion be show mama sorry mede Opia na baba bonso dia mama anso no fama ma sorry amen e ka probea over site e ya dansini then so some say young documentary they say on your way what you say in inside the Bawa, one also protecting one apostolic and the year 2011, the convention, they were saying, but who was here was the video pass. And a papa said, I saw my own convention. But yeah, dear, me very telling you, the American and Opanin say, Opanin Kofi Sarpong, or born home of him. Now, not sorry, apostolic and sorry. Jehovah needs the honor. Baby, I'm not also no, not a glass sorry no, and they are see a tono. Then you come up, you come up, come on, buy a mano, you didn't go to come, and you be Pierre. As I say, yeah. The son of that year to me, when you
Baby, I can't do the other. The way you don't stop, you know you will not be out. In the midst of the year, and the good young Saturday, there was a one person, everybody be one to Sua. It is our solidity, and your process. But the little money, my home, in the crowd of the making this one. This is how we are the man. I'm trying to be calling him at the poor with a mere to and yes, amen. Breno, Ebra, Asafo, Edi, Adansiano, Openi, Baconso, Etoene, or Twaya, now Oko Parliament here. Openia, MP, your friends are waiting for pa, and now for Tutupa. Our parliament, Bakope, Wedruha. Papa, Wano, and Adanse, Asukwa MP. We know can say Nanado, any party no, Abonabasu, would be our parliament. Anyone, I know. Abonabasu, I am trade minister. Ladies and gentlemen, Openia me introducing your friend Honorable K.T. Hammond. Honorable K.T. Hammond, Adanse Asopa MP. Honorable MP, we don't talk on for a because the best answer I possibly know any Mampong. Honorable K.T. Hammond. Factor, yet you when you hear me. Wrestling with your phone and said, what's for call? Now, Papa, I can't say they don't hear me, you know, they're not sorry. That's a Saturday plan. I feel the end of the river, when it's a minute. Yet you're the music. Also, Professor. Amen. So, what we said, the love of God. When I go on the door, when I go on the door, we are sick. Now, I didn't know why yes, Christo Maya. So, did you know how much in it to your winner? I will be at the end. Amen. Let Papa Kofi Sarpong. I don't know who I am already. Okay, sound. One maybe I see a man home. And now, before me, I was so soon. I'm really told him a young symbol that one. And I was a son of kind of trip. And then I saw my share say, yeah. You are here to say, yeah, yes, what I put on your young. And I pay the kind say, okay. One maybe I see a man home. If the Bible says, I can't go for a brand to them. And son, I'm not on near to say no more. Everybody, I want you want to be powerful to be one. This is the time you need to seek for Christ. I pray that I will read Christ here. I pray that I will tell what come I will live here. I will go for him here. When I go for what told me, I need to know the yes to so far here. And I'm praying. I can't slow when you understand. When I go for one thing or the yes to say. Why did I want to? Why did I let you play now? Why can't you want for now? And I won't go baby, I'll say I won't play. I really want you to say, I won't turn in the video. No, me, we wait. Bring out power way. Brown, what do you want? Brown to the continent bay. I was over there, yes. Now, I don't put now for a man. I don't want to go yes, one in another year. It's as a baby or a name. Whoever the fire that come, I say I can saw you and what said I come over, and it's a more like I am fire come for it, and for me ready. And Papa did a real lady, or put it down, I will swear. Oh, and I pay. I'm so soon, I go home. Okay, one more. What's your still? I see you. Amen. Mumrana yamfasida emewurade empacho abusuaso wo nkai bo bia babia yo
abusua yɛda ayɛ apɔtɛn na sɛdeɛ arrangement ne ɛtie nie asɔrefoɔ no yɛ mɔ ɔmo kaa yɛ nsa wopia musabobo so wɔn kaa se ne nyinaa wɔ enum na aka ne nyinaa yɛ abusua ne adɔfo a yɛkɔkɔgya yɛ papa Kofi Sarpong ɛkwan ɛda ma bi a wɔn bɛ biara no ayɛ abɔnten apata na se saa bere adwoa
pempenso a wode na bedu yi na wasade na beduru ebra ye de wakoa nso abedu hei yesra ofa to so miensan yesra wa hoɔden yesra utumi sabra babo ayen na ye wi a yesda enika bia ma o Yesu din mu amen ya to aso ne ato twi dom no ha miensan nsia amen enu ti se anopa wie ye jane kwan a na ye anyonyam ne de ma amen pa ni onyam te se nhwire ewurasi na nhwire epo na ewurade asem no de etine ku amagye no yes se obetumi afeli enso akonso mu mfutuma akonfutuma mu oyengidie ne ye daso bia ye wo owusori a enam ye ngawurade Yesu Kristo bom na ye be hu ye hu anim ne anim na ye de anyonyam ama wawurade ba wo nyame anim se wurade hwe won so bo wo ban to onam ne sini ye dedei wakoa Kofi Sarpong ewie ye ni nyina emi amen honorable Masi the when so hey and your uncle born in you but nana for on my idea almost what it to me ye yame and policy we say no so adofo no mo yame sefa thank you. Anna. When we say you you not you. The Apostolic Church. Someone who can say, Amen. Yesu Kristo wa sorry, hallelujah. Mama ose mano, hallelujah.